na kyerɛ sɛ ɔbobonyo sɛbe wode wo nia te hɔ yɛ adwuma na adwuma yɛ mu no a no wafa bawu a owuo no wotumi ho sɛ ɛnsɛm wɔ ho deɛ wakoma ɛntɔ yɛm enti yɛbaeɛ sɛ yɛde ɔmo bɛkasa sɛ ɔmo ma akoma ntɔ ɔmo yɛm na sɛbe ɔmo yie sɛ mpanimfoɔ no yɛnso ne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ dada da na si yɛ na mefrɛ minister for lands and natural resource a wagye ato mu sɛ ɔbɛhwɛ na yɛayɛ asɛm no mu nhwehwɛmu enti wɔno no a ɔyɛ panyin ɔda ministry na no na forestry yɛ a small fraction ɛhyɛ n'adwuma no ase de deɛ wɔ awerɛhyɛmu sɛ nhwehwɛmu a ɔka sɛ ɔbɛyɛ no ɔbɛyɛ ama yie atɔ yie ba yɛbaa ha yi amoma hu no sɛ sɛbe ɛnyɛ sɛ adwuma a wɔyɛ no ɛyɛ bɔne kwan so enti yɛato ama gyegye mu sɛbe deɛ ɔmo nso yɛ mɔmo sa kɔma no ebi wɔ no mu a na ɔyɛ ne papa so but akɔyɛ sɛ yɛamom nyinaa ehu sɛ adwuma a ɔmo yɛ biara yɛ illegal ɛno nti na ama forestryfoɔ no ɛtaata wɔn mo ɛno nti wei a yɛde ɔmo akasa ɔbɛkɔ ɔbɛtɔ ɔmo yɛ but we would insist that the police conduct full investigation into this and then forestryfoɔ minister so deɛ ɔka yɛn no nso ɔbɛyɛ nhwehwɛmu na yɛhu kwan a forest and the forest gas for no ɛyɛ ɔmo adwuma.